Odofo a mo hwe ha yesuche East TV fie nsem nko a wo hwe bia ye gina ya etia alikoko ase ale school ho no mo ana hu on your screen e wo seche East TV so ba bia wo bia like page ne follow yen na e share e fama yen ni gina ne hye ehwe kwan we a ye kwan bia enam so a ekopie alikoko ase school ho no mo JHS any primary school no nyina na sa kwan ya ne san ekopie etia edoko Afijas Lorry station ho no mo ha teacher mane efie na se wono ma subrim wono eno no ba bia refuse dump no e wono mo no bora no so wono mo ha na bridge bi da wono ma e connect efiri omo mu free station wono mo e ba ni tie ba ni nyina de ko alikoko aseskubo bridge no eni na mprempra me no kasa de sabre bridge no asai eno nso ene mofra no fa so enam se subri nsuo no eda ase ni nti no nsuo ni nyina aye chaka ma nsuo etatae efom wono mu entinya ade a dodo na betima fa amenanum enu nti na mpanifo eye sa bridge we sereba ya omo nam so no ombetimi anam so aboni bia nka wo mo nanso bridge na asai nti wo hwa enkura bo modi amaneji na omotimi afaso na nyame nko a ka akura bi efiri soro aba ba hwe fom a enye nipa e wono ma ekoso mu yi ni nan edifiri wono mo a ni nyina ne se bridge no ana asai anam se no nso ne bia amanfo timi faso omo ko afuom omo ko school omo soso a omo ko adwuma a omo te se krom alikoko ase wono mo enitia e wono mu nyina no aso a omo fa o sha se wuntimi faso de agye wutisi amenanum na watietia ensuo num nkora ne nyina nam so hwezire bridge aya enso no ana nkora ne nam nche ya omu yusu aya de a bridge na ye hu yie pa mo hwe bridge no wo sha enua na wosu ne nyina abubu enura se nyame nko a nka condemn fo no beyi dade na omode aye no nyanso yetiatia mu ana omugya ho no mo a omokoye enti ekwan no enie na bridge ni de ase kra enso no ana manfo eyusu de yesre ene se amanfo emoa eso sha bridge no bia ntimi emfa so ye pani na afa so awe ya na abu agum ena omuduro ntintin kra no na manage no mo fa nchen ye nim de besie ye ntroma bibi ensi ansa eti bridge no ana wo hwe se bridge no na ase no enua ni nyina abubu ayi afidade na da so no emu eti yesre ye ne assembly ma wo no matwe nko ma de atudwa se omobomodin bia so metimi atu anamon no ma ye bridge we ade afiri wo no mo nenso de aka nyina ne se onso no ani nipa yesre obi bia wo so betimi akoye moa na bridge watimi adi hu dwuma ade amaye no abeso assembly ma wo asene na yetimi awie bridge we ayi hu dwuma nyina awie no na meso assembly ma ase ye ne nkora de bitwetwe nko yenti edi omo kan Yaslamu pacho ye bridge na se pacho ha me ye faso eko school na sa apon aba pacho yaslamu se pacho dia wo dia pacho fa be yakakra na pacho bridge no pacho me ye faso ba school yaslamu mba ye na ye kisa se mamba ya na ye ntimi emba school yaslamu pacho se ya ma ya nhwe ya ebet na theater mo happy Your breeding us and by my and then you go to boil. Your bleeding us and by my near go to boil. Opening for a patch, your bleeding us and by my and never school. And by my intimate school. But will be a little one. I am my 24 patch on your bridge nasa yentimi mfaso yemba school mama my yapamuchan mama utie mofra na awra hosema omde tudwa de srempani fo so mama ye emfanim assembly ma wompatem ho e bo no modin yi ha esi East TV fie nsem ko like ne follow e bibia nso a contact ye